die ntine mampra konwa nko ye dwete zone Mampo wo nipa ye ne esi hini to hini enti eno ni mu anu ame ye hu ya kire ye nyina ya se ye ko wura fa so obi ya ne si hini mampra konwa ye dwete Jazi for Bogu Jazi, the Jazi, and what woman any one and one name you want penny for seeing it to know. Asante Vemuha, Sante Hinakunya, Asikeja, Yan Kunya, Domsen. Nana this year, when I about time, one animal this year. Your father, Jamanaquamo Messa. What's area you and Papa Kuban a better, and you anywhere put your penny money, one son and penny for so put your phone corner, you dinner will be a nipper and son and penny for a mona mojuna who not doubt so. Say that here. When you put them when you put your penny more come on what chance and wow, we're not to win and blame my son. A money was also just saying, you know, one after no, the workers have to overcome continuing paying for seeing so much I had and paying for need to miss your cousin in it. Well, to be as you can what you have never man. zone Abusuane yebekɔ fie yebedi nkomo wo fie no a mekere no ene se ene ahensam ahensie ne tuo niema hodo e wo se yeboa no anase yehwe se akonwa to akonwa fie so afa dibra hodo bi wo ene so yebedi mu nkomo megidi ye se obi o ye de hye obeya akonwa bi ate nsem ya America manfrase obete na so no wati fere onua se no kofo man ne hye ene ne bedi nkomo mimi din e de asonaba Kofi Mensa Abrampa. Jumedi ho chia me na medie. Okonfo akwaba. Ya eburu yehia ya chewo. yehia ya che. Eburu ne kire sai mere bi mechia ma obi je so ye son no se no kire sai obi a wo ya so na ni osesai. Eburu no so ye eburu no ye busomuru. Busomuru. Aha. Ti obi ye busomuru ana busomuru de enya nton. Busomuru eno eye boja. Wo pa fam ne ho. Na enton die eninyi so okay ti boja ne mom na etimi de giso ti ya buru okay yeshi ayache ibi aboko de ya hwefo so wo mwafu do me pa na nso na nanu adawro no eno de etwa se bampani si du enyini a na po obem Enyehe yesere twedi ampon so wo mantana se maye pa de yehia wo ho so obekyerkyere ye ne yetiefo ne ahwefo no Nyansapo yensa nyanka nwi ahanti eno de enkwa chichichichichi enna na mafra mi na me ho nsepe me papa enso mi hu nse me yare yi mu ni nyina na adi dwuma bebre enchichiri mu mai so nyame ne mi anka ne mi gya hokwa na che sai dwuma ko ye yi ni nyina ye dwuma yi hu tuoba na me ne keka ne emu fampo eba na kire se de okoye ye nfa so abaso kan so wamla Okonfo me kasam se wote se me si ye ene yebedi nkomo ofie se be fie nye obi asini fie ode ma ha nye no asem na meke kane no na ka fie pa na ye fie ahini womu a ya mamre ne amane a nananom ewo nsem ahodo ka fa ho ene mpese edi nkomo fa ya hinsie ya hintuo se yi wo hene ne ade wadama fa ye fa ho kakra ansa na ye mehwe nkrofuku ahodo bi a ewo fie ho nso dibre efie nsampani fo se efie ni fie kane tete no na obata bia baby a obetena wo ne ma agu amna se adore no efie ho se efie aha na mefire nso we kudu baby ana me enye ohwe ni mi ase ni firi ma mpo me si dabi wo fie a wo firi mu ana obi so wo fie a wo firi mu na me ye ka se me fie ni o yira sa de enya na abo nipa bi aso na si fie ho etim ko bisa o ma me ne hwane a
na japesi ehunu sɛ ampa wo firi fie hɔ a na ubu obi din bi kura maame kura de usa na wakɔbɔ wo na bi din nana ne yasomasi kane na me wofa me nana be ma panyin ne afre ne ya ama no nya hire suyo ma no ho ne ikogina no entu bie wa no ba bia asem firi ya ama no fi a apeta pa han ne nyancha ase ne bo kanche ne ta no so no ba bia peta pa ne ya ama no enti edu si ya ama no abonten ne ese nipa wo so firi ya ama no fi obi wedi na nim dira kosesi ya ho na firi wow ni muduru tina na na no tu din se efie ho na firi Okofo yen Mampong enche na dasebre okọ akura amanmre ne amanne ai de na wo kai fa no dasebre se won so de be kan so ma minim fa no pa be de mente borofo wo de borofo wo de borofo bi a emu oduro wo ho na so wo ka ba twi fam so a okasa akuku oduro so no kai se ku fiasefo nsem bi bai Otumfuo ani na panyina wodi wo bonim no ayisma wo yem se Mamponghemaa ti wo nyina na buofu ayi na hisu ntimi nka ne wira mpagya ne enti ebra ye wira pagya ne wo ka se hweyie ku fiase ebusia panyin hweyie Mamponghemaa se ye wira ma bunfu ne bunfu bi ma bonfu ne bonfu bi se ye wira bonfu ya obufu ekwai ye wira ma bonfu ne bonfu bi e wa ne o de otutu wo no so ba mi bukura pam ne firi ye wira kura kan se efiri ne bikosi wiase awie ye wobusua ko fiase akonya munni bi e chiri na o mu di dwanto abaye dwanto ne de na meni ho so ji wo mutum anyi wo mo na ene papa ni nwa faase for ne ko se yesunsun na tiku yesunsun na tiku obi abofo no menim se ne brofo apeso ka otumi ka se obi a ohunu santen no se my precious king enwa ne brofo no mu du pa ga mente brofo ta ne ti ipa o ba bi ko ya teti wo ye ya na etoda menu meyi hia na me ka bibi se hwe meti ho no enye se me fiti ya na me gene kuromu ha o me wo maame me wo papa ni mu oduro pa papa yi eno ama me yese de emiti enso ne wo wai Okofo menka wo ya yenko mo no so de ma me ko Mampong a ye de abesie yi eye se na wotwe wie ye ohene tenase na ntenase mu no na Mampong asem ka ho ye nyina ye nimusem se Mampong akonya nato ya penimfo guso ya ahoboaboa na ho nkomo na ye babedi ama afa ahinsie no a na meka no de tie basa no wadama ahinsie mu no ye wo ma bi wo fie a wo mu no kwasem ni mepese wo kire me wo mu edibra e wo mu esanse ebra nkomodie no koso ne nsem ahodo koso no de wo tia na de wo hunu ne se emma bi wo fie a wo so wo mu ne se esi hinu tinimeye ye ka se ebusua ade aye fere na ebusua no eye wo ba ene beema baako oba ne beema abusua wo mu maame ne wo mu papa wo ye na edurubire bi se oba no woni ni kuneti ye baabi on se kane no oba wo ware a ya ma wo ukọ ukun fie na wo nua beema ne de won na ti abusua fie ho fie a ye wo moto ye na ye bu fie no so wo nua beema oba kro no wo nua beema won de hwa na wote wontu di se bia nipa na doso na bi watimi asida na no kra wo si dan a enchirema no na kotena mu no no panyin ni de o fie hwa ono ni asipima o fie ho enti ni nua ba no so a onso wanyi akwa awade a wanyini wonso aya abre wano wonso wo aba fie ho a oni baabi akọ fie ho no ba
enti se bibi si a wonne nua be ma ne tena se bi no ena ekoba se wonua be ma no ye frɛ no abu eno ye kremodi ana edi asante din pa ye wa abu ho nkremodi de abu lai ne le lai bi asoso ni ehunu se we ni ye nkremodi na wonde ye frɛ no abu na ni nua ba no wo de asua ti abu enua ba asua okay ise abu na tifi ho no na asua kwa aware enti ekoba se abu kane no ni yakobo bosia bibi se wutim bo bosia tetewo ena ye ka enti ye ka no aye twetwe no na wo sampanimfo ka se mi se me yonko brebo o wono yonko pa brebo a woni di nkobo bibi aso titim sembia no we ka chene se me yonko de aduro ne de me kama no aduro ebulo ai me kama no aduro anu wa den me tumi ni nsa baabia no se aden o se ni yetimi so ton nipa etu ayeka ebu iwa yiri no mienu o ka chene se wotimi de kwesi ano mo ye adwuma duro a enfi eda so du ano akofo na ande o ka kire na yire panyin se ode ne baba akon kwesi kana no na wakokko kana ma na yire panyin se na anya wusika no me na me die na me ba ne nkokko ka obo ne yire kuma so amane a won so se hwe wo kan ya o yire panyin ntie me na me de betie me ma ba nkokko ka ne sika no ne wono kwa na panyin na odi ne kase enti de adure de eni mbiase ato fede ni wi a fanyina wuo no se na wunua ba asua wabuna mane no se ni ma bebri ne asua ma bebri a me dia me makura me ye no ma me ya fa me ne asua ma na obe na dan fun diba wo koyi no se odi eto obotena kwa no kobo asua ma ne se wate dia ba se die wo kan che wo so mama ne ni aba ma ba ko poko wi agya me on kan che me nti wo hwe hwa ne asua di mi ka no koyi ni aba ma san be na aba asabe na aba won se so witire bra wo faase no bebri ni me ba no yegu ho no wo dia be yi bi mo nkoko kan mo na akola no ede ne kro ne yefro no atifa ehwa na asua no onua ba ebe ma fa akola ye pa na ede nko ntani fuiti mi ka bi se ebusua nche atifa ko ebusua enche atifa ko se ebu ni asua wo mu anche ho kora no mo fa atifa de no koyi enti papa ni frɛfuo mu baaye no na mani nyina wo afa duru bra wo mu didi hwɛ ya o hwɛ so di no se na atifa we no se na atifa wo ye wo bi se ya da atifa wo was na ko afue me ba wo fie mu aba me hu no a wo se wani wo osenya bi nua ba ma de ka okukum no ho me de na mo na kwesika was na adden na won twa ma me ma no was na twa ma aba na duru ho na me nua ba ma ewu echese me nua ba ma we nya de aye che de etifa ko eye abusia sem papa yi kan sem de wo pe kan na so ene etifa ko som ya eti kan na papa de no won su gusu ye ni kuya o ye ne ma o ye ne nti bra okodi etifa fi kafo no ho baaye no no ni nua ba yi ene okuni transe no se na munya bibi a me ne me ma na edi ibi aye me ne me ma na nso asam baaye no me hu nse me wodi wo me wa o faase
deɛ me wa wɔfa na deɛ me yɛ bo frɛ me sɛ bafa wɔ bafa na ɔno so gyina hɔ aka sɛ me wa fa aseɛ. Okay, sɛ yɛ me deɛ a nso wotumi fa bi saa na teɛ nti sɛ wo biribi a me nua ma ɛyɛ wɔ ha nyinaa yɛ me wɔ fa asefoɔ me wɔ no fa aseɛ bɛyɛ wɔ fa ase wo na yɛ me wɔ fa ase bibire nya biribiaa wɔ fa ase. Ɔkofo wama mo adwiri me na kyɛ sɛ ɛda no a wɔhene tena aseɛ no ɔka kyerɛ Mamponghemaa sɛ ne maame no sɛ maame sɛ wokɔ na biribi kyere w'adwene a san bra wo ba no ne wo nua mɛma no fie sɛ wokɔ baabiaa deɛ kyere so no ba fie bɛba wo nua bɛma wɔ hɔ na wɔne ne wɔ fa asefoɔ wɔ hɔ nti obiara di ne maame nnua bɛma adeɛ tete hɔ no ɛno na ne wɔ hɔ na ne yɛyɛ nneɛma bi basa obi wi a ɛyɛ ne wɔ fa ase ɛne fa aseɛ so ɔma bebree ɛma mmienu bi ase yɛ mfa no onua baa wɔkɔ kaayɛ no yɛsi abu ne asua yɛankyɛ de atifa kɔ ho koraa na yɛde no kɔsii kana no so na me yere wɔ hɔ na me ma nso koraa wɔ hɔ nti me wa ɔfa ase na wo so afrɛ me sɛ wo wa me fa ɛno nti na me wɔ fa ase ɛbɛda asanteme mu. Ɔkofo wo nkyerɛ mu yi ama atwemadwen si so paa senti a abofra biara ne maame nua bɛrima otumi fa n'agyapadeɛ ma mimi sɛ ɛkɔyɛ ahenni wo wa me fa na kyerɛ sɛ me wɔ fa ɛna wɔfa no nso sɛ me wɔ a nso fa aseɛ wow ɛne ɛna ma mimi sɛ kɔyɛ ahenni ahensi a ɔbaa wɔwɔ fie no ne dibrɛ paa ne sɛn ɛwɔ mu ahenni ni ahensi no sɛ akonnwa bi da fie hɔ na bɛrima ne bɛdi a ɔbaa mfa ma ne kunu ɔmfiti prɛko mfa ma ne ba ɔde ma onua bɛrima akonnwa wɔ fie na sɛ yɛ obi ama na di a ɔdi adefo a ɔbaa no ɔno mfa akonnwa ne ma ne kunu dia ɔbaa mfa akonnwa ne ma ne kunu ɛna ɔmfiti prɛko pɛ mfa ma ne ba na mu ɔde ma ne nua na adɛn na wɔso ɔbaa ne mmom na ɔyɛ saa ɔbaa ɛna n'ase kyine fie ɔno n'ase kyine fie ɛna wɔne mu nyinaa te wɔn nso wɔhwɛ obi adwene ne obi susu wie ne obi na montuo ɛne nti unua me nua bɛrima yɛfrɛ no sɛ ɔbrɛ mame me nua brɛ ma ɔbrɛ a waa na ɛdeɛ ɛsaa na tie enti wei no yɛ me nua ɔbrɛ mame me nua brɛ ma no me nua brɛ ma nimpɔn no me nua bɛrima nimpɔn no ɛna ɔbaa no so onua bɛrima nso ka sɛ me nua baa wɔbaa mame bibi a bɛbae wɔde mame me nua baa prɛko pɛ anti na ma wɔde ne ba ma no so mfa nkɔ no me nua baa prɛko pɛ na ɛno no da hɔ na mmaa no so no ɛna ɛwɔ akokoɔduro mmaa awowom nneɛma kɛseɛ dendene bi aba no mmaa no ne di akotene firi sɛ ɛberɛ a aborɔfo baeɛ no a wɔwu ka asantefoɔ yi gu yi a yɛakyiri yɛtutu yɛyɛ ne nneɛma basaa na ɔbaa bi wɔ hɔ a awo aka no gyina akono na ogyina akono sɛ ɔbɛyɛ wo a wɔɔko ɛyɛ ko firi sɛ ɔtumi wu okay to wo ko wo pra gye wo nkwa okay enti ɛba saa so ɔmmaa nko a na ɛtwa no ho yi abɛɛma nkɔhɔ bi ɔbɛyɛ wo abɛɛma nkɔhɔ bi sɛ bi a wayɛ biribi atia wo kunu ne yɛsɛ mo mfiri wo kunu mmra enti baa sɛ kikirikira wɔ mu dwane no ɛna mmarima no mu edu
no ya abrofo no bra abrofo ba ya asante ahe hyehyehye no ememe no mudu dwane di akokoduro wura ba bi ayeje wo ba na wo enti no abrofo no kura ni bo ho no wo mo ntimi anka wo ni sane me ye wo akola ni wiye me ye wo akora ni wiye no ene ba bi a asantefo mema no nyinaa ebi nya akwane ye dwane ko heye no saa mema du no a ye ka awoye ho saa mema du no mebe wo mo no mo ya abrofo ana asantefo mema du abrofo me pam ni dwane wo mu na etieye koyi edomo asante domo ye dwane ko se ye nya wo mu ni koyi wo mu de ye bai ho ne nananom si obey wakura du edom ti efre no kuna du ya dom wakura du akoyi dom wo mu akohyehyɛ ho asiesie nyina wo ma du no akoyi dom ni nyina ba ti kuna du ya dom awusia me say Nyansapo de mo de ana de asem no kura ne se me tin panyin nsem na so me bo okonfo ho a me ta maso yie pa okonfo ti obi a ode kuna du bia yadom me mra ne no kuna du yadom ayi edom wow afi yama ma no ye hu se wo hene kwa asetena afie ma nkobi nanso duru ahene si a ye pe wo mo adwenkyere kura sene bi kura no a wo mo aka bi eben akonwa no ho kura wada ma kire mimu emu duro san na ye se ye kogye sa adwenkyere ni mu duru a eye ne se sa ma no ni hwefie ifie ma mpanimfo no ye nkwa ba bia ye hwefie na kane no a na de wodi ka anim amamene no na woni wo mu didi nkomwo sade ye to anansesem na wo mu nyine hu ti a wo mu ti fi a ye nkwa ba bia no ehu hia ehia ma wo ma no enti seduru se ahensi a wo mu ne yefre ye se esi ahene etu ahene ahensie he ana se wo hini bi afiribu na ehon totoye ana se wo bi pese oba akonwa no ho na ho niema ye nyina no sa ma mpanimfuoi eni ko bisa wo mu ejina ye wura di nkomo ana se wo kasa wo se owo efi ahensi no ye wo mu tu hene esi hene no kasi ne titiri pa ye sa mampanimfo na ewo fie no mampanimfo no aye wo ho no enti wo mu ne wo fie esa akwala wo ho a wo ya ade ye nya ne ye bra no wo de ye enyewe yes ma brewa no bra no ne bra wo mo so wo no opanyini enti so wo kan ne nye ya ba makọ no ba na wo de akotone ni sei ni na yenya akokora na akokora so atono no ni ma mpanimfu aye ni akora bibia fese tini wo abrewa ni abrewa no bre wo mo na akokora nso akora ama akoso yi yewura tu no ewo hwemhene ne nua ba ebe di adanse ye bia na ebe ka asem bo ho na wiwi ye na kyesa asem a wo kan eno so ye fapem wano watenesi abrewa no bibia bi kro brawo a wonte watenesi ya bra ye bibia me fini bibia ntoto ye nka ko pepe na wo hini ye ka wo hina ai se efie yi wo ho ne nipa ye wo mu dom ni nyina wo ho na kwan no wo na wo hina no obi timi nsan wo ho ewura fie wo hini adon esi aye da epono ato ano ye hina no o hini no
nti ne nua baa no a ɔbaaeɛ no wohuru sɛ wɔ nua no ɔmfata hene firi sɛ hɔ a wohene hɔ kora mfa so woni so ɛno nti na saba saa na yɛwerɛ pɛ wɔ baa panyin paa wɔwɔ fie na wɔtie n'anum asɛm ɛwɔ ahenni no mu no eti betimi akɔba sɛ saa ɔbaa no ananma na ɛwɔ hɔ no wɔn nyinaa dwere betimi akɔ bɛnkora yi nipa baako ɛde nakɔ saa onu no yɛ bibia ne bibia wo mu ne yɛ no na ebere ne so a wo mi kora yɛ yimienu bi abodichi do sesi abi ama na ɛwɔ fie no wɔn ayɛ bɛnkora wɔn ayi nipa baako ɛde nakɔ wɔn dibra ana wɔn mu duro a ɛwɔ mu ɛno no na kyerɛ sɛ yɛn hyɛdam buroni si gara wei yɛn hyɛdam mo wɔn sɛ wɔn nka ho koraa saa o wɔn sɛ yɛ nipa bebree sɛ wɔn deɛ ɔhene na yɛ deɛ nim na ɔne hema nso sɛ wɔ yɛ bɛsi hene a wɔn a na wɔnum no a wɔhene no hema ne nyinaa te saa mpanyinfoɔ na ɛna so wɔn nyɛ nipa atoa wɔn sum watwene sɛsi a yɛ sum watwene sɛsi wɔn kɔ a wɔn bɛka ɛna Otumfuo bi ti ɛka sɛ yɛmpɛ wa yɛmpɛ yɛpɛ nso deɛ a yɛpɛ nti no wo baa wɔ so ɔmo wɔ ni ku ɔmere wa no ɛne ne kyerɛ sɛ yɛnhwɛ asante adedeɛ mu deɛ wo kan deɛ na ɛka ma asi so sɛ man mpanimfoɔ wɔ fie deɛ a memfa ntoto mmokyia mmiɛnsa kasa ana ɛho amanneɛ ne amammerɛ wɔ asanteman mu ho sama makwaba ebe Nyansapo kasa mfonyini so sɛ meka sɛ yɛwɔ mukyia mmiɛnsa wɔ asanteman mu a woyi kwabere Kenya ase hema firi mu enye ye deɛ ɔte abunu te abedie dodoɔ biribie wɔn na wo abrempɔn ne adehyepɔn enti asanteman mu deɛ nkokofo ma hema yɛhunu so waba afei ne ma hene si ana mu aba na ho behia sɛ kwabere Kenya ase hema na hema yɛ mo akwaba apombo kɔdeɛ ɛne dwumadie mo afadeɛ na danso o ɛnya asɛm keto yɛ ni abere asanteman mu dwumudin asanteman deɛ sɛ wa wonim sɛ yɛde yɛ ho yɛ nhyɛ wɔ biase o yɛde yɛ ho yɛni hɔ no ma Ghana kora ni hɔ asanteman ni hɔ a Ghana eni hɔ enti yɛde yɛde yɛ ho yɛka ne yɛfidie so bokyia mmiɛnsa kokofu asante hema ɛne kwabere wada ma se mɛtwa ɛyɛ no kula turodo yɛyɛ bokyia mmiɛnsa ɛyɛ Kumase na asante hema na akwadu yadom ɔtɔ so mmiɛnsa ɔne papiesie ansa na kokofu ayɛ menu Kenya ase ɛne mansa ka kyire no no awurade yɛ mitimu de ayɛ medewu yɛ wura kora nim sɛ mitimu ɔde sante hena ɔte kɔkɔɔ so onim sɛ Kenya ase yɛ matimu yɛ ne de paa wɛnkrafo bi hu anu amu ina yewu sɛ wo yɛ da kora wontimi nka ho pia abushia maka kyerɛ sɛ ne sɛ wohwehwɛ asanteman a abedi mampɔn eti bra na bɛfa mmaa mpanimfoɔ no a yɛwɔ fie no ebi a ɛyɛ mmaa mmiɛnsa ɛna yɛka sɛ bokyia mmiɛnsa enti bokyia mmiɛnsa no wɔn mu ɛna ka etiri pram ho na yɛka sɛ bi a deɛ odi ka yi ba wɔn kɔ nso bi kura deɛ odi mfimfini ni ba wɔn kɔ san sɛ saa akɔda yi wɔnim de wɔwɔ ahobrɛase yɛmmere wɔho hia no so wɔkɔtena hɔ a wɔne yɛni duru n'anim a yɛka biribi a ɔtii na mmaa yi mmiɛnsa adwene kɔ bankuro mu wie a na yɛyɛ mma nom ne adeɛ yɛkeka ho no nyinaa ne wɔ ka yɛde yɛyi adeɛ awie dɛmani bi aba ne mmaa yi mmiɛnsa sɛ yɛyi adeɛ awie wonni ano minim mukyia mmiɛnsa no a yɛka ho asɛm yi minim sɛ na asante hema mprempren na akona do yɛ adomɔtɔ so mmiɛnsa nana kokofu man hema ɛna nana kwabere Kenya ase hema wɔn mu mmiɛnsa eti ɛbɛtumi akɔba sɛ yɛwura ka kyerɛ Mamponghemaa sɛ ɔkɔna ne wura firi biribiaa wɔn san mmara no ɛbɛtumi aba sɛ adwenkyerɛ bi anaa ntotoe bi ɔpɛ sɛ wɔne natena nkonnwa yɛ no ɔbɛtumi aba mukyia mmiɛnsa no hɔ ɔbɛtumi aba hɔ abetie adwenkyerɛ bi bokyia mmiɛnsa no so adwene yɛyɛ wadama ahintasɛm bi ta bokyia mmiɛnsa a yɛka ho asɛm yi ho ɛyɛ dɛn ne yɛbɛnya asaa mmiɛnsa deɛ ma yɛbɛnya bokyia mmiɛnsa ne sɛ tete no yɛde neteɛ ne yɛ bokyia ti baabi a yɛde bɛsisi no yɛsi no mmiɛnsa
Miɛnsa no na no aduane no. Ai, mienu ndimi no. Mienu ntimi, baako ntimi. Yɛ miɛnsa. Nti ade bi a yɛyɛ ne yɛde toto yɛ nneɛma ho. Nti tire miɛnsa ɛkɔ agyina a na nti ase yɛyɛ adwuma. Asɛm bi ani ani mu bi. Anaa ɛkyiri bi. Anya danya asɛm ne ba mienu bɛkɔ afa baako. Na yɛhunu nokore wu. Mienu kɔ afa no yɛyɛ ne yɛtwetwe ne baako na ama koraa. Ɛkɔ ne kɔduru badwa mu a ɛbɛmu obi akyerɛ no adwene ne yɛhunu bi nti a yɛmienu asisi ne wei deɛ ɔsisi. Ɛno no na sɛ ba saa ne yɛwira hwɛ a no baako no na ɔde afutu akɔ nsa wɔn nko ara wontumi nyi ntem so. Nti wadaworo ma deɛ asi bi afakyɛ ne yɛnyɛ ntotoeɛ kama maasomdwe. Ɛma na wɔn yi obi ɛbɛdi adeɛ ma yɛyi anaasɛ wɔn yi ne kyerɛ no. Nneɛma bɛyɛ na wɔn nhwɛ ɛwɔ abusua nim nipa ko a wɔyɛ yɛ wɔn mu dura ɛyɛ anaa wɔn nim amammerɛ wo firifiri wɔn ti. Deɛ yɛhwɛ ɛno na mɛka sɛ yɛwɔ mmerewa no yɛbrabra adeɛ bi wɔ hɔ a ma ɔyɛ akwadaa mo wɔ fie no mo yɛ ne yɛbrabra mo nyɛ we enye sei fi sɛ ɛdɛm deɛ bi wɔ hɔ a ɛde bi di akonnwa enye ye nti woyɛ biribi a ɛde dɛm deɛ bɛba a ne yɛbra wɔ ho. Eti ɛbra na mpanimfoɔ ne baayɛ a meka mampɔn deɛ yɛ o mpanimfoɔ ne baayɛ wɔ ahemfie na yɛwura ka sɛ ɔka nsɛm mmiɛnsa deɛ di kan wɔka kyerɛ ɔhemaa no sɛ wɔnkɔ na biribi kyerɛ n'adwene a wɔm saa mmra ɛno no ma mahunu sɛ sɛbi ɛni sɛ wɔkɔkɔfa obi wɔ akyire ɛkɔbisa no na mmom ɔmmra ahemfie ɛno yɛ deɛ di kan. Afei deɛ ɛtɔ so mmienu ɔso wɔ wɔn a ɛtu hene esi hene ana deɛ twa toɔ ɔbɛka no sɛ ntemma wɔ biara ɛnkɔfa akyire kɔka sɛ obi ma ne sika na ɔmfa ne mesi was asɛmi nkɔmɔ nti na ama mede akɔ hɔ no anyi sɛ kɔyɛ saa wo sika du sika na amammerɛ ne deɛ ɛda hɔ wɔman mmra yɛka amammerɛ a wɔman mmra ɛna amanneɛ wɔman ne yɛyɛ sei asante mmra wɔ hɔ a woto ntankɛse a wato mmra ɛna ɛboa a yɛbɛbɔ wɔ no a wobɛtuatua no nso so yɛ amanneɛ ɛne yɛyɛ ɛno yɛ ne yɛyɛ deɛ yɛtumi de bi kyɛw ne mmra no deɛ fa nkyɛw asɛ ɛyɛ mmara no na wati mmara no na amanneɛ no a yɛyɛ ho no ne yɛyɛ a wɔyɛ ho no deɛ wosrɛ a ebi a ne yɛahwɛ ho ne yɛde bi akyɛw ne mmara no ankasa se akyɛw sɛ wati mmara deɛ biribi ani hɔ a bɛyɛ ɔkɔfo yɛwura nkasa yɛ mu no ɔsan so ka asɛm bi sɛ mokɔyi wɔn a mode wɔn ɔba no a sɛ nkonnwa fie so o sɛ hwan mu o ansa na nsɛm ahodoɔ a mowɔ ka fa wɔn ho no mokɔ akɔka ebi na woka yɛ sɛ deɛ wada afie ase oni adeɛ ma nyɛ yi na yɛwura kyerɛ sɛ wobɛka a ɛsɛ sɛ wonya broni sɛ evidence sɛ wada afie ase nyɛ sɛ wobɛka no wano saa kɛkɛ na adanseɛ bi bɛtumi aba a yɛbɛdi afo obi ho a yɛmfa biribi mɛkyerɛ sɛ yɛ ampa nanso yɛbɛma no di adeɛ ɛbɛtumi asi saa ɛno no na nyɛ abɛɛmu nkrataa bi na mmom busuani bi ani ho yɛde no akɔto abɛɛmu a abusuafo a yɛaka yɛanteɛ wɔde ambɔte ɛno no na abusuafo no nyinaa gye tum sɛ wɔkura de wɔtutu asɛm dodo baako mmienu akɔtwe sekan ɛwɔ pampam ma awiram n'adwene mu koraa ka no pɛn bi a wɔyade mi kutaduam yadeɛ basa anim no ɛno ne yɛka sɛ ɛsin a ɛwɔ nipa no nyɛ sɛ asɛmhunu biara ebi obi ka no waka ne bi nti da no ɔne asom asi ko yɛmfa nka asɛm
ɛno no de mfa nka asɛm sɛ ne abufuo de bi wu bi aso aha na obi o bi an ka sɛ ko te sɛ kai sɛ ukra wo yudi ne yɛde wobɛdi ade akra wobɛku ahemfie mpanimfoɔ nyina wow na ebetumi ma mimi sɛ we mfa nhyem ebetumi aba sɛ obi abɛbɔ no kɔ adu anaasɛ wabɛka sɛ wasomasi ana ɔbɛnti wɔte sei emprempren ho na yɛnya danse bia ɛkyerɛ sɛ oni akora yɛ no korɛ ɛna yɛde adedie na ma no na ewo mu a yɛkohunu sɛ ei saa mpo saa no ɔte no yɛtimi to no ɛka saa mpa ɛno hɔ hino bɛfrɛ waka sɛ wo yɛ ade no nso na ma no twe wo ehuntai enti so aba hweyi wan ko ye bibi ene ne se ne ba ya kwaka sa o de ne ba ye kan ene mo anti o ba abato obi so abato ya ama kan me ema no ane ye guso ko ma asem yi wo mutimi ba fie sanse manhia de nyansapo ye kɔ na nsenya ya ye wura tena se kwa ma de se ema no beto aba ma nan o beto aba wo kan abato ya na ama makai ɛhɔ nso yɛtimi yi bia ana yɛtimi ma kwan sɛ mo a motaso masi agye momra we mu so momra yɛtimi yi wo mu ba enkasaye no ebi kura nipa nan a na miensa akwaafo sɛ nan ni nyina gyina de a so sɛ mienu gyina yebusa de yi mo ahunu ntira mo dɔ no bia Appiah nti obi e ka ne de nti a wasisei nti se mienu fa no e de no taas mu a na ne yi sa mienu fa ne se no ɛhɔ no kra no pan mienu no na wo kyerɛ wo nsɛm no wan kyerɛ mu yi a wano kɔ yi wo kapɛ bia na ne tiwei ene ende sima kwa nhoma de enya ya no obeyi ama me na ene de ntoma kra no wato bi ama me wanka akonwa no ho asɛm titi bia sa akonwa no na ye basa sei no abeye ni yie atenetena akonwa no ama sei hu sɛ de akonwa ti a kɔ nanim no wo betɔntoma ma atana ma awe a ɛni nti wo sɛ no ema ne sɛ wo nam no ntoma nti akofo ma memra nkonwa sofoɔ no yabo mu de na nso sɛ yɛnka wo mu asɛm bia yɛnim so wo mo dɔɔso ma yɛkuo freku ya wo mo wa abusua bia mu wadama hwan mu emu de hin na kɔ etimi didi kɔma no hɔ a wo mo eyi odiadefoɔ kontire ni akwam enna abusua panyin na jase jase kontire akwam na abusua panyin na wo mu a yeyi pa suma ba wa himani mu na de jase eni abusua panyin wo mu ni mu du pa wo mu de bre wa hima ti ye de bre na hima wi a na hima na etoto wo mu nyina no na wa hwem ayi de wono etana sum de nato akwaba mpanifo no se we mani agye no ho a saa na ye no itu nim sɛ yewura nkasa ye mu ɔka kyerɛ Mamponghemaa sɛ ɔkɔ na nkonwasofoɔ no ne ma wo mu yi wo mu dwumadi awodo nyinaa na wo mu de obi ba ansa na amane kwa so no ɔno aka sɛ yei na mepɛ na ɔde na ma jase asante amamre wo mu ohima no de ohima no bɛgye na to mu no na ɔde na hijase nsa sani jase na command penifo mu command penifo a ya ka no ebi kura mo amwo wo hu akonwa no ho pa pote pa mu nim na de yedi na di ade de ya ka kyerɛ no ya ansane yedi be di ade no bibia no no so ya ka kyerɛ no kokowam amre hu ni sa ade ne te sei ye nyina ye bom didi bom de nso so ya dika broni si ya dika brief no dada
to wo ba ni nyina wo ntene mu am wo hon de munim mu de mu nyina sai ade no ese abusua te se kwae yibomu wu ana we se dua we si ha wodu si ha wonyina si ha esa si ha wa si ha into one day ya kire nu mu kronkron na ofri se no ne amamere no ana kwan amamere ne pa kwan pa no ini so mu kire mu obi ate emu no ono so de ate ni tiri eduru sei no a minim se ekoye obi adwene mu kesene wohima wo nkonya fie so ma wo mpanimfo nkaye wadama na anyema betumi aka kire nkonya fie so ana se nkonya sofo se munkoyi bimra ebetumi esisa se bia munkope nipa ai mu aha bi afa kura na yebesie na wono ato am o mu so mu de mu munkope bimra mu hwehwe we den samba kemba se bi o manya nipa miensa yemfa ne sa miensa na ya ba no nsa na ye de aba no odo no jigu ho wia na enkuja sofo se wo de nsamba na wa anye a na wo bu donko onka akonya no ti nipa dodo adi bebe gina wo beje no wa kan kire mu so bia de nsamba maso mo so monko na monko hwehwe enfamra enti se mo kɔ na mo kɔ hwehwɛ mu no yi bia bre na ahema na se echi akɔtɔ nkyɛn se bia na ahema mpa ne enipa no a wodie no a ɛhɔ na ahema aka se mimpo obi a mepo nipa asomesi na ni ade na wanyine preko a opese mu nyina mu hu se de sitie ɛno na mo kan de en wo se de mesia na mesia ɔkofo nim se sunya ibisi ebisi ema wotoma wo mo se wo nkope nipa mra no wo mo de ne bae o se aha mempe penso a wo mpen te se de na wono so wo se ono so se ade ne hoje mu biem ye jase nso ne na ahema jase ne na ahema agina faako na eno ne koba ne saa eyese watutu anoma ho no awie di abekere mpenifo se anoma be ni ase me free se nke ho no ka se asumesi na mepa ka mampani na ndwene ko yenye ne saa se obi odi nsa bebe bia wo mpo odi mamo wo se woje o saa se nipa ne yedukura woje obi ansa na so ba ko pe na be yi no okofo asem pese meti ase ye kire se wo ye hema me ye nkonwa sofo ena wabebo mamane se menkope odiadefo mra na yenkope yenkohwehwe munyi odiadefo mra yede naba ana yede wo maba nipa beedu waji wo mu yaji nsan nyina yampo onso wampo na yekoyi ba ko ba ya osida bi nye no na mpene ne adwuma be na ade maami ya no ode somo adwena ahwe se munso munnim kan se bi asomasi ne fatamo entimi nkoba se nipa mienu ana adedie ne fata wo nya ne mfata ya asem enye mfata ye asem ana de ato menka ne sa nya de ato opese ohun se bu nyina mu wo fie ho ene bia bienu pa na ya de he ya wo so omudi akonyama yi wonu yi wonu mienu no so mu nyina mu hwe wo mu ana mu hwe wo mu ana mo ntue ni ye nkasa ye ni ye de nyina eno no wodi hwe bo mpanimfo na mo so wo fie ho madwene a mo de wo fie ho akonya bi ba mi yeti bi fa ho tu ayi jase ana akontiri so wo krefie ho a wo ti wa to no hwe ade ene ze wo ye nkonya sofo a eni sesa metu kwan mete ha ana me bom bra ha na me yese wo mu a no aba abusuafie ba ko nya ke wo bi fa di si wanan bibi ba ne ye ka wo na betie no abeka a kire akofo bi a adedie na to nipa miensa ene edo mo aba wo mu nyina ya adehye na ede na ahima ka se ye nkonya sofo ye nkodwene ho na me se senye ade de nyina na yedi so tiase obezo chese obi anu na dwene mo na mo wo fie ho na mo numu obi aso ni akwa ni jase ye de musu wasa mo monitor nkwala no
mo no mo wo ho hwe fie no yie so ahu enti bibi ba no adane ama mo na mo ni wo mu ho we di nsa ba mo na mo ni wo mu ho mo hwehwe mu na nti ne wo mo nyina ya de hye de agofo ne nka hu hia se wo mo nyina ya de hye no wo de hye bi wo ho na ne yeye odi ti wo kora wo fata de hye akunya nkora wo fata se ne na akora apere bi da anso wo ye de hye enti no mo na mo de bodi to fom wo nana aso esi ye de hye de na so nana ye ne de ni ato fom wo so fo ni to fom na aso esi de hye brante de enkoyi agofo ye de enkomo ne ba wiye na mimisa we na yemfa ensi yewura nkasa yemu no mi na me gina ho no na me wo bi me dwene ho ye ko akiri pa dwene ho ma baye me se mampon akonya ne nya akonya ketwa enti ompese eniema baye bronisi rough bia baye basabasa ma me misa wonso me na eye ma dwene sa ofiri se de me kan eye noa na se we de ya adidi na ato Mampon akonya no ya akonya su papa second in command asante mu ha sante hina akonya asikedwa konfo adoche su firi so ne bai hina akonya domsen konfo adoche su firi so ene bai nkonya enye nyina ye body ne nso so mampon akonya eye dwete edembe fuya silver stew edembe fuya ye boma wa hina ne ntuo na nu gina ho akotini a wodi wo santimemu to no nko a edembe fuya ye mfere ni agoro enti so hini ye wira ka kire Mamponghemaa se won ko hwebu yie na di hia no wonye so wontumi a onfamra o mna ko hwebu ho se die enti na Mampon akonya nko ye dwete no wodwene ho anu wa hu na omra no ho mo nkire ne die enti a ye dwete nenti yemfa akwahwe a baabia enkobo ye pe sabidie ni mu oduru a wotia mamre ni mamane na ato no oye de hye kye ne bibia damufu a etene wow ogofo meni ma hwefo ye da wase wai no kreni ye ba basem ayesem nsem ahodo a wokeka bom anwensem ene mfato ho bi a wode toto asante kasa ya mamre ne ya manema ye nkomodie ne wie peye no kreni ahwefo de omunti ho gyayo ti asem bi ba ya wo obitumi de beto ye yi ne so se mo nko okofo on de obetumi ya kirim ampa ye maso ne ye de ba unya ye gemu o kire ye ye da se pa okofo ya na madam papa ko ojo esaban so ase bonidi ni bi kojo fojo na mo ye no kojo na wono ankasa ni din di amofa odi atu amofa ti atu kojo amofa tetino ese amofa no ekon ba o tese di atu no ye to no wonam odi atu no no amofa di atu no no amofa di atu tia na papa ye sa akọ wo ne dabone fojo abra mame no wase na yemfa unsa ha ye besan ba nkomo ahodo wo ho a ye beba na ye no waba bedi na nokreni obo ade ne nananom adom wo idie odi a kire me da sepa se nanso oje ye feso pa e kai wo pa Dana na ba ha first me ka kire ni say ensam na die wo ho
na obi wo ho kra na ka wa ma ye ehunu se nipa so nsi wei ene ekire ye na wono ekire ye na we na wo se o de bi ye de be mo o me de ye be mo mahunu se obi anim se nyansapo de ya bere wa no de akire ye so de ye ya meto no de ye betu ye nyina ye be ginkire mu firi ho abusia Nyansapo TV so ni okonfo poma ya bere wa dan ne di dwuma e wo ye fidie isu Nyansapo ye nhia no a ka adoma nkomasem amamre amane nimdisam ka ene kasa bebuo kyese ensem amodo a ya sante kasa ya amamre ntoto ho ya amane ahweso ye nyina e wosenka ye bi hwenye bitie obi kura ho nsem ene ya ken wonti bida me ne nkomodie no ebi wo ho ama meto mabete ho mpanisem nanso na mente ase okonfo akere mase eno ena ye yafa ato ye ho so sensem ahodo atise ye beboa no ye no wo mu ebetumi akate se okofo pama bi hia ye fidie so na ya kyerɛkyerɛ mo de ama wo Nyansapo yesua de nti yansam na ne modru enna ma ye fene ana ye nyeso ne se saa pono nko ade akyerɛ de onim nyansa ene betumi asane medin di aso na ba Kofi Mensa Abrampa ene dwumadi aha na brema kwan na yedi ne nyina asie obade na nanom sa te wiema ye bio na de oti abuno ti abedi te krawre ne brawre ngoma so kontonkro wi abobrembrem yewura santanhene opemso wamana nanom ede niema gu akwa mu ma asante koso afa ne ntoma pefra ebese yehia na ye ne wo mu anim amamre nim de abobbe wonim de sam kam so edi nkomo ne mprempren de ye kase ye de musa ha ne ye beto ayi nkomodie no eso yahwefo mu amba ye mu obi ne frɛ mu asem mahwe mu ene mu tie fidie so apai so dadan de ye kase twedi ampo mfiri ne basam na wonhyira mo fama obi ka kire obi so okonfo abekasa wo ka kire obi sai Nyansapofo de foforo abo se de da mo ye no a broni se share like comment emaye ene beboa am yedwumadi ne yetumi atoso aye ye da mo nyina mo ase ama mo hwe enitia enyado background kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam efafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame